hyɛ ntuwa ba ofunu mpani hwe sɛ woyɛ wo ho atiki de ya yɛsi wo mpampa na me Wofa Blackie na gina dɔm ne dɔm ko agye dɔm sɛm safo de akyerɛ dɔm tiri so dɔm wo tati abɔ so obɔ sɛ wo nkompanya wa to ase apia so nsoro ne kunu kwa ne nim de ne mpopi abɔ apia me se yɛtie nim na nyɛ ne asabɔ na rensa na se de wonu mo nsa abura yira ni fia kwa no de apata hyehyɛ ne sima na no kwa ɛmo so kɔdɔ kɔtɔ ɔnkɔ no ne nkatefo so na wɔn ma mo bia didi ɛmpanyi ne se wɔde sɛ bia wɔde ta yɛ kum so so de dɔbɛ yi dan tima gyina ti yɛ se ni ɔtu bu otwa abrem ne frempo abɔyɛ no yɛ ma na mo so ade akyi na ne nsa yɛ ne ya da bɛtu bu otwa so fra na mpafi bɛsi na so na nim sie bia adwira hia kɛ bɛhwɛ so fra wo adwene ne mu no ne yakɔm ɔnyɛ ne gya ne yɛ me se ti die pasafo nya kwan a me so de kɔda wo ne ejina me adekode de boda wana ya me ba na naja bi otoso mielu akwaru ba papa wose se nyina bo be faro ho ade de nka kuma ntiniki ye me so me ba na ya asanto Abrokwah ababa wa so no eti na se Wofa Blackie otutu ntum ba ya si ba bi tira na ba ma timi kele ya me ba me stop wonu so se ba me nka onsu bu ba pa wose se bedi a woni bedi ako abura twede ono kofi no ne ya bia ntima mpata ya bia ya wama ne ho me se bedi akudi ya fatana na fatana ko no onye kwakwa ni ase adene so obetum rikache kota na nya asase prada da so ye me se oba pa kwa wale a yempe ya wo fare dan han oba ba ni kwa wale a yempe ya wo fare dan han koto le ri ampon abatu koto abo bi ne be mpa nsa ne atono na mu oso ni masase kiri masase woni sika kokko ne gubre wodi sika tum prada oda sika kokko so ko so mra me ya asase ya oba pa say baby Aisha baby okowale a oba party say Aisha baby okowale a ohia dance die e woni nsima nim empanye ne hwa yenko oba so obajo so ba ma jonsa ne nsafo sa na tie me say nkwanche bintu o e ba nyini ya na wasa po bi ka ho se wuja na abu nkwanche sa akofo da so ha wansra de nsembo na hia ajana ankase nim so da se ni bi tembe no to guso anopa wansra wuyi mfama boni o wanyi mfama boni wasan tie be we na se no so me see tie be we na se me see benkata tie betima ya funso na bi ni okoti na we nsiesie no wona e dombare ma ana ma ba ma mu wara oba ho ofofo na se le su da die chenchenche aso na ma obi su wara oba ba ifo anya de oba ho ofofo nso ti bi da na me pawo ende abuso tie me see se no jira no gra abuso wati abre me see se wo foke se wo tu kesu atokro su ko mu sabe no e che se wo obe wo na mu se wo ti mi se ba achi no e so biam ayo odawo ma mu dia na wo ba ma nya Abrokwah nya abota na atubra oba ya se we nipa tie na se so na ayi na se ya okuni ni wase tutu ba me ni na campus okuni na se ya o bandire mi ma bandire mo beri bia na me Wofa Blackie ya wase we ya fi da obekwa nchira wa yiri kayiri se beri ma le wu a na yiri suo nu wase we na se ya koku ni na wase we ya otaba da obekwa oni wo eh se anati ya me se tie ebe se Abrokwah ebe we efri magaso efri ebe we se efri ni koto ebe se unya asu nyina mu okwai so ne nyina na tie asem asoroba sa na wotie bia mo se men kan kyerɛ asem frama ho nya na so patre ba ko se bi edi unam ham na ti kukura na chichide na efro ne yire umu ye twase akotwa wuti a wosi mu hwe ye no machiri kuru an wotre na ka bipo be chi abrewa ka ni so di na chiri na afri yade mo freje wa chire se no mo ntan ba maso a ye ba na ade adane ahini ye ko kan wo sisa ahini enye da ye hwe de ahenkwa akire ahimfie na ahini enye da ahenkwa akire ahimfie ni sen wanya ahini ani nti na asem se brafo anya de hie nyina so na fata chinya ase edi se wo bema na wasi ubo na fata so betimi abube ontena osahini Abebuo adwa so de a na won ka ho eti hia osahini ewo YouTube no so osahina soreba na yemfa Abebuo no ntena ni nkomo ena nso mede nkwala na ebrewo na na jebi se okai no akolo okatse ni nua pani se enema hwiw bi ehwe ban ya osemede be na ebebo na na jebi nie ena obetena ase na ni nua eye disturbing ima woso ada no krotwa mansan dwa sabo afo wudi na chi a fa na nkum kwa no ono nso adi adwa ena om na di akanse ni besisi so ye nua Philip Esuman Abrante egeto ono nso aba ono nso mamusu a osi aba ye de boba fan na ye de kire no ntina oba mi ehun se ebe no wa bi wo mu dendenden oba ba ko oda omuntam Esther Esuman wasi berima de wo sin na e wa Abebuo mu na akote da ahwe aso kwala ngitu ayo enom kasa asa na me ka tro se oyiri mpo se ono ba kontakwa na wo bansira fato asene no obu wo babu otemofo no ye James Cancer Pope Jumpmani
pope ba ko po wo yire wo ma nananom ono na otena dwom enunti na meka che o se asafonfa ojafrefre jamom ento oto atwitwa botire nkɔkye no ɛmmɔ na sotoro meka nche o defo se nana yakɔkye twitwa na sum bia ma no na obofoɔ so persumbo a enkefre na twitwa botire ti si osan na soreba ɛwɔ mu YouTube channel ne so ɛhɔ na abewu se mpanyimfo atena ase na hɔ no na kyese nana no mapum maduro nti o maamu a onkam ɛpia o